Promo ato Ghana mada shema munyina muaha. Bronya bosome de toso du no mafimpi no ene aduonu num sunie. Abrona so se wi aprom to baka se boy bobo no fifitiam ha no. Ye no nyina ta abaso mon kakra twedi ampon. Wogusua ekraye mu ye mamunyina mu adwuma na moagye so se iyaye. Kase boy tam live I was SOMPA 93.1. Eno wasante mantem kropo kumase na kumase kro no ayiko afabi 100.9. Woko Paris France abuchimemu a Adamfa Radio one mafakase boy ato apeti. Takwa 101.1 takwade ayo SOMPA 103.3 Tachimani 106.1 na face unwane 98.9 Amaru mfisa nkranza nkwado ya 90.7 ana fedoma ayo SOMPA 101.3 Kingdom 106.1 yedam enya samketo amakra na Facebook no so tuning radio ana fe YouTube no awoso yanam so ayo SOMPA 106.5 Accra SOMPA 106.5 Accra. And Samodoya yede abano echen watwe humi. Enya samketo amakra. Na diabede makotene no abusia ebi anase. Arawo sembia si ewo oboase ama enam so beme bia wanya mfinhia na duana mienu watina nanom nsie do. Yebeko enfifi mantemu kasoa abeto dwase abamu bia wadi beye mfihia duasan entemu nipa binum abro no ama bebia woda no ano odin. Atututu ye na no so ewa adrekesu ye no ewa toye mantemu no Ghana Police Service won the krata epieja wo Environmental Health Officers ya won mo ginim de awie ye wase wonya adwuma ya watete fie no enne watre won se de agu empanyin so ho nsem obete Ghana Armed Forces adwumakuo no wo mo abeyi wo mo ho ano de afasika bia yetua de ema wo members ampepi no wo mo peacekeeping Arawo sambia se wo sunyane ama shops bad yo ho ebusuane nyina asodworobe bronya yimu na adwadefo ma na mema ho no won ma no dem ade asem enumoka ebibrem ha se nom sinitwa adwumakuo no se beya emu betimi ayire na etimi agyina ne na so nte no ensem kanye bi wo ho a mampanya be de akire waka ede afa ho kwan ombefa so amasa abotaye we se watimi adru ho Jumadie sunku bi ekoso ewo Nigeria mine emu a o mampani John Dramani Mahama ena chese wo mo bo na baso wo ho dendenden a Yorubafo ena de sa adwumadie no ahyehye so so ana Africa Education Watch wom so yenhwemu bi ade aba atrosa ene wo kwativido mantam ne mantam nkaye no a galamsenti shukunkoda wom nkosku sebe ye TV tadesuafo won ho betimi ato wonom na enkunim akode ama wom wo ensohwetwere achininti no empanyimfo bi ade nsusuye bi abase English Maths and Science wonyina kwa emfamfiri wadesua ene emanimo wo amanone ensemu enso arehosemu abeto dwa ene se Hollywood director baako ene ne ho kani wo makohunu se sa nipa mienu nyina no wo mu da mogyamu a wo mato nanom wonse do ewo wo mu fie arehosemu yi yebekom nyame ya doma SOMPA chade ye bebramo bosomi mu na asane so ese abuso nyamfa wo de maya na wo de abababoa na yaye bi ede aboa and point homeopathic clinic so eso yasene afai kasa natural mineral water okremu se twetwe onga waso wodua ne begeda ayano wan ye de ayo na maru mfi se malaria nko ade a time herbal mixture eno ane beboa wo yane yaje adwa ene awiabrei asomfo basa emekuo yatena se bekenkan de ama wo no ayeme AKOSUA AGYEIWAA akode boaten mene Ohene mame akua YEBOAA esia mabronya abrewatia ena afei ADWOA ASARE Adeshimai mafe yanje brani adagina ensem no senia esitiendo sopo no yentimi entutu ne srani abasa enfama mo yehye ensem no se ede efri arehosemu na oboase na yakwa akodre no ewa asante mantemu ebusia ukopiem wo ho a ensem a eba no enye de ne nyina no ene se bema bia wono wanya finhia no aduana mienu ya edin a wode efre no ene Bismarck ya usafo danso eya de a woda ya wansore na wotwe wieye na arehosemu wese ye na nyase wono ankasa ene to ne kon
etimi ewu ye nemum enipa bofo bi ya kyese nipa bonsem adol wontim te se de ehuru ya nsoso no mogya adol ne tirimu no na wonom ekodi na mimu etesa enkyeremu no ekyira wone na yire ada na no memenda anadwo bese ahomache donko empemu ekɔ no mienu eso no wonom nka bi nhyiemu behuane se nipa bese miensa ya wokitakita atuo ye beka so mo ye ikwamukafo amrobesi bi na wobeto hye won so e wo won dam ne won fie ya wotimo na woto so kire mu se bra na woda wasa no maami a wono na wode comfort mensa wono na ye safodanso ne ho kani no na wo kire se mema miensan ba okitakita ne ma ne akode ese atuo ni ade na obebo wura wonom dam prekope efun ka mo niema nyina bo mo sesa wonom niema bi te se laptops ahodo eni sika na afenso niema ahodo a esombo no wonom sesa koyo mo wieye na wonom to hye ni kunu be ma so a jese wo mo bo ni to ya ye ko wie kire wonsom ba mo wo kurade enkwantimi nyente no woto ne kon eto nananom ewo ense do na anam so ama ye kasai oboase divisional police command no wonom so ahye hwehwemu ase ya wonom ekire se de si ya de yade ya reho na wontra wonto so obehwe na watimi akeka won ho na nipa bonfo kodi amumuyosem ensa no wonsa etimi aka wonom na wode wo makwa kogira mra no semra no se no watimi ede ayantam wonom enam sa yoso ma ye kasa mu no wonom apeja ede akyem wasante mantam asenu mu a wabepe baabi ede akora se be ya postmortem no ebetimi akoso na de kodi airport ye nam so nte no emra no se ne esika no yenim se we ne kunu na so no wasa wonom ya saade na wo mahu ade kodi a etimi ekun no police for ede won kasa ne won kyeremu ba wieye wabra ne ne wonom ebobo ensem nkomo no na wonom dia desrede ede ama eye public na na setememfo se wonso no woni ni pakusi bodomo sa na mso me sanyo bakofo na nanane abrewente no obakofo nkyere danfo ye nyina yemoa na sebeye nipa bofo etesa no wo betimi ama won saka mu wabra wo mso ebebo mama ne ho so bi ye eniema ensem fata enkasa me kokan police for ba be yimito ama me so me ho ada wo se oba wo behwe no ama ho bambo no emu ayirere kete sebeya Ghana ha senom ya sumdue bua ya ye nyina ye no ma no ne nipa bofo bi be so de no etoto fom no yetimi ahwe na se nipa bofo no ye yi wonom ede afri mu wei ene ensem kakra ya rehosem a efri oboase ene ne mpotemo ba ye hyamobo sa asem die akire bia no ye mama so ene mani ensi na enfranso ewo ho ye nto ansam no so enfama mo arehosem abeto dwa ene se abrantie bi a wo mo kire se ne fie no beye aduasa entemu omanfo ye teka soa ene ne mpotem wo mo sibam no po anya asem ketoa ema ye kasei abemu ane bebia woda no anu odin ye pa kasoa polyclinic ehon wom de no akwakoto a woje ayerehwe ne bone a wo ye enyina ene se ye se repairing shop bi wo hono mo ene fridge ho adwuma no wo mo ye na beye na kakra enie owura no bekọ adwuma bia no na nipa bi mu abefa fridge no bi ekọ na yankukuru fridge so anko a na ehon niema moto ne ehoma hodo bi a ekekan ka ho so na wo ma wawa bi ne o mbetumi atutu no matutu ni nyina edekọ na eno no wo mafodi wo mani adi akire abontete a ene se abamu awe no wono ne ti anyeye ya wokoto mu a sesi ano omafo tempotem wo hu ye pe ene wo mo fra fridge wura ne se wo mra no wo bi ena abetutu niema hodo bi ewo ne fridge shop honom ene se wo ko ya mpampa na chese abrantie ya wadi beye mfihie aduasa no wo mo akoso ne paachi a oyi ne ho anokora enye yie ne sa enti yama ne boni kwaku adema wone owura na shop no eye ne de no Sylvester Awuje etwetwe nkomo ba ye Facebook page no so a abrantie no ayeka ne ho asem no a wo mususu se wo be 30 years ntem ho no ena kyesa ya bro no a woda ho a woge ne ho a enye ensem a opanyin no ede tu dwa no yentie bi solid now and of film say obi two any free fridge na se ana anye nempo be 2 weeks ni the fridge be si ni mo ho no mu ene you how dey say freezer bi magoto moto fro bi adwuma ho ene me dey si no mo ho fridge na ho weekend mo yi moto na fiase the follow week the fridge black we say si we isi mo say yi moto mo dey paja ko she kire ono ana nipa na yi moto ni net le bo kire na we yi na fiase ana si ya mi wo fie na radio frame say mi wan na mi so mi wo fie ana so bi me hwe na obi yi ade no e go hwe ono bi say na si da ana moto obi duma na ode be gu ho wo be yi na say obomika wo moto fu fro be mi nu ko wa yi obomika wa yi na te fie kire oyi moto mienu ni we na ma ye de chinsisi a fridge moto mienu and the way black one on modern no bochi no two mienu anu and then see by Christmas we na o start say o yes adwe ni me no baby a
Abusuani ekotie sesie yi eye Ora Sylvester Awuje na wono ene owura free general parent shop no eye ne dia ewo kaso a Walantu Junction ho no wutu senya East Mensin mo ewo mfifi mantem yamane boni kwaku adema ene di wei ebae Autori montemo oposifo ana dekrata epiedwai na Miss Olivia E.T. Adiku were Superintendent of Police, Head of Public Affairs Unit, Second D, wano ananensa ahyase na wamo ebo mane ade achom se wahyenhwemu biase ade afana no memenda hurukasam ye koso ewo eye adelikezu ye no eben dadwen azim mensin mu ewo atoye mantemu anam so amani pa baako ahwere ne nkwa na aposifo ekyeremu a na chose wo hwemo pa no a eye emaburu ya wom se kro ne suo no ene mining company bia ewo wonom de kwobo ani na wonom ya adwene se mining company ne concession wom bo awuram ena bambofo be se nan bia na wom wonso ya mo madwen se nyade a wom be makwan ama maburu no aba awuram wo enti kikiri no ena de mentem wase ebaye sa bra ni mu no emaburu no ya adwen se security men no wom wo no wom tu akita wom je e de afiri won nsem na etuo no wom je no na baako ekasa ye enam so ma brantie baako de abusua wom de ne duru Axim Government Hospital no na waye nyamedea ekoba no sa no aposifo chro se emamaburu no bufu pa enti won mo hyase se won mo sese nuema ene mining company ne de won mo japade dodo no a emaburu no aseye no afei ebra won mo ko scene ho no won mo ko hu 4x4 SUV ehyen yi bi se si won mo a eno ya aseye no tipa truck mienu ya hye no djorobe pickup aka ho Toyota Land Cruiser bi nso aka ho a eno so mabunu no asase no weni nyina no ye neoma mabunu no asase no mining site ho a na won mu kyerem se akwakoye ahometesem na sebre ya yakasai abrantie no wa firim wo no anya de a aposifo ne din aba won mu kyerem se wo ye babunu ya jasa ne mfisu so a eni kwa se nani kyene ya nanim etimi pia na ne din enso eba abonten sansa fei ana aposifo ahwehwemu ase a wo mo aye ade afa ho na momo no wo mutumi bo mo de amadwumefo makoma du baako wo mutumi rescue wo mo na se waje wo mo edo mu firi emabunu ana wo mo bu afuo yi ensam ya yakasa yi enipa no bi nso aposifo akyekere wo mo wo kyerɛ sɛ ginyame owusu wono nyamfinhia no aduasan wotwe Matthew Asama anyamfinhia no aduonu nan nana yawo anyamfinhia no dunum yawo poku anyamfinhia no dunsia wo nyina aposifo akyere wo mo ana kwadwaagya nso anyamfinhia no aduonu baako na akyere ya kyere wo nyina no aye nuoma a wo mkoseseye ewo mining site wonom no ana aposifo akyere wo mo a wo kyerɛ sɛ wonom ahyehwehwemu ase a wonom ye nemo bɛsere sɛ kromafo no anya ntoboase na adwobrɛwo anya adwuma sane ye bɛya Christmas yi wo ye na bia emama sankamuo na yebedini yedini ye na obi mfa ne musuo emamasae adehia ewotoye mantemu yentoa ensem no so enfamamu anenenya semketo apani kohwe ni nyina da ene se environmental health officers wo mo ne wo assistant ahodo ya wonom agent ye wie nso no esanse adwuma ho akwa atwe dodo wo maiga na muntin wo da so apem wonto so ewo afiefie no wo kyerɛ sɛ ye de ye ona sa anya wo ya ye nya wo fa ye ɛna sa wo yefru ye wo ya na sa wo amfe wo se amunya asabie so nsabie ku obi ani wo obehu ya na mpo wakasa bia wo prem wa bi ɛde ama wontin no sabe kasa de wonom ayade papa sanse obi wie school efie be de wo ni oda so epim fie enu nti no watwere won se na waye protest e de akyere mpanyimfo se baabi aduru de won hwe na animu animu ya ntempa so won pe baabi emfa wonom hyehye se be ya won womasua won tete ya wodo ene wadwuma no entete ye ya wokogye ye no enye kwano obetimi enya mfasodie bi e de aboa wo maika na ene emu adehye na wankasa nso no won ye die ho nsem no etimi akoye die ama wonom ensem ne mu enkyere mu nyina da busua wabra ye koduru ho no won kasa ya woka ye no ye twe bi edigu ahoma so sei. You can imagine, we've been to school for how many good years and we completed since 2021 and we are still in the house. Oh, we are not giving up. We want to be posted. We want to be posted. Imagine, I'm in my 30s and in my 30s, how many years do I still have to work before I'll go on retirement? Until now, I'm still in the house. My parents, are they saying that the school, the fees that we paid, we should have used it for business? Or are they saying that we shouldn't go to school as they are pushing for free education and other stuff? So are they pushing them to come and be choked and left in the house? Please, we are tired. We are begging you. We are tired. Please, post us. Please, we are begging you. Post us now.
Nipa bi o ha omo ye kobra obi hu ya na omo so ye bibi to ati ase omo kire se niam na se empanyimfo ayesa se wo makunani ana se ukura ne ba emoa ase kwanya obefa so ama na ketua bi ma pole na ade ama ba ne se kokoba ne dede ba de enkom nyina ye krobofo ma obehu na nurse ni bi wakwaje ntete ye wie yama ne ba bi ahye na wo bi eyensamansa the first pa be kan sa na ye be kan no ensamansa ma wono mo ye yempotam ahondidie yampomode ho nsem ebi ko suku mu enwuma mu sesenke ye wosompa yi obehu anse bi aba mo toilet so mo washroom ena mo kire ye kire wo ho afu a na ko mo ahwe ne nyina na etimi boa manyale wo ahodo a betimi ati atese ama ban no apagya sika twitwiri di ede abo ho kade ase o my God na ho yade no wono mo boa sa na ansa bambo atrema yesra ya nsabo kitima no makasa boa yen na ebi ho common sense nipa bi mfa anya adwumenti o mo ba mu a na ne yesefata no ba bi ye hye no ne yade ahye na enfront o mo kyese nimdi o mo kwate o mo kwaje ye na se empanyimfo ya amna ye kwenti o mo mra mu na wo mo moa wo mo sebe ya wo mo so no wo betimi anya bibia ye na adwuma ye ni so fata na katu ye duru bo so me so a wo matimi anya baabi e de abo won bra wei eye empanyimfo anase enipa dum mu a wo mo my God na hase no mu a wakwaje ntete ya ye from environmental health officers wonom ne one assistant ne hygienic for no na yekọ ekotie wo nsem ye monwra ensem foforo mu abusua ye kwa homa ne so na ye ne yama ne boni na jesi kwaku jesi na chese fada whisky eno no na yakwa kwodwetwe nkomo ye nya no entie se arahusem bi esi ewo pandai abaton peso no so enu a wabra NDC amanyuku no wo mumma bi mo koye campaign ewo empotem wo mu free campaign wase a wo bi askata wo bi epene ba bi afa na chese nwowa ekohia campaign members kwan mu bro wo mo a enyasem kuma nam so manipa ba kokora atoa nanom ewo ensie de kwaku timi nka ma han. Hello, Mejesu, ewie. Fada ye jidi se bibia ye kama. Bibia ye kama na mo menyi se ebe kama obi asem because this so mo ri bi ankabon si ye se kama sa. Se de odi kata na sa pepe na enyare ntia se NDC emebroniki na mo empenyefo ebe sha kwanda na mabato a eda enimo ye rerun election court no esanse ka se yan konkoto abafofo no biem na electoral commission so already to get yankropo eya domo a 30th of Busumi December ya mo na waso ko share no wato aba kwanda eno enam so ma NDC amayoko ni wo mebuno ni bi ni omumpanyifo so mo kwa koye campaign o ma ye campaign na bia obia ko na ba bi na obi ni ye ko ba ye ene se SABC etugu o mo so abro wo mu gidi campaign ni mo na se bibi akọ fem na se obi da fem a omukọkọ heye no ase emuaye de na omende no bekwa da ya sadia na se wahwe no kwa omende na kwakọ to krachi ya sadia na se omomo chi ho no ati ya ka se dodo no susu na afemu a omeprepra na yebusa nkofo se na ye den na we asiye na nipa no ebi kase ebi ana eye sunsu mu asema na se hunhum emu asem na omudo mu kru mu ho no mo no mo mpesisie banda ko no mpesisie ntino se omudo mu jiri se abosom ne nananom na asore etia NDC for sanse de omoye MPP MP no enye ne kwan so no ebi so o samu ano de eya na omo wo ho enti etoda bi na se nipa da se nya na se nipa dodo na ko fa ba bi a abitia ma omo bu afu a omo tinya abetu agomo so awe mo saa enti no akoye se he ebi se spiritual ebi se normal enti de akosi ne se in fact NDC to for there omukoya campaign pandana mwana buru wa mwama ta kwefemu ahwe nompa na kwaku spiritual ya semi ya womo eken na nefa ben no womo pese womo kire spiritual no ho asem sanse ye ya we se enche rerun bi be koso ewo pandai ho eti womo epese womo kire se de NDC fo no ye no na emfa kwan mu nti na sa atro ye nchemi ya to womo ana asen ai sana afane bi so eka no se osha ase ye chinchim obi nsa aji different nsem na nananom nso mpene santi no enu nti na abanesa na ebi no so o jai embi amu awe ya na omo emiamia bebre se wonim na ebi a wonim se omo ha na akwafa ho ne odide ne ebi a ebi kwa ho no omo se omo ye omo pepper films bi
so odi ko fa won no na omubufu a ombaru pa enti no obi ani na adwemo Father Whiskey me na wase na akosoafo ani edi atwire se bibi fufuro bi epie mu free a eno so ye beba abaji amanebo ebusuafo nti Father Whiskey ena yete na manebo efree oti mantam no emu na chese kwandai ho asem ena ye kan na ensem kroya ehono National Democratic Congress ndc amnyoko ne nkrobata ewa abato mpesoa ne so womo ede ababati ena ato womo enti adaworoma mo obi amfa honhom asem bia emme bata ho na ekrokro mu no womo sra party officials no ese enche wombekwa koye nhyiamu na womo atoto adwene afa kwan a womo ede womo anamon foforo ebefa so afei Ghana Police Service fo womo esre womo se de asie womo manhwehwemu mapa enkoso se de be yade omanfo no esesese wa abonten no obi abehunu se no kure bia enim afei amanyoko ma weso kwa amamo se momma makoma nyina emra fom se bia ehu abo obi a wei ehu bia enim ti de ndisi amanyoko no so eka eno no ye free kwandai na ye fa ye ni kiremu ewo ensemfoforo emu Ghana Armed Forces adwumakuo no wo mo de abeto dwa se enye no kore dansem bi omanfo bi ekeka se United Nations fo eye mema ma no eye a wo mu ko peacekeeping no ye wo sika bia ye tua specially edema womo na womo se eye $46 dakro bia enti obi a okọ peacekeeping bia no eno ni sika ye tua ema womo na wo se nipa bia ba keka se wo yi sa $46 ne edi free hodomo dakro no a ye wo additional incentives wa ye de ema adwumayefo na wo mo kwasa peacekeeping wo mo se enye no kore Director General ya wodan kitahudie ano ema Ghana Armed Forces Captain Naval Veronica Ajo Ahen wono ena a friends mchofo enhyiemu no etudwa na wo se allowance United Nations fo kwara de ma wo daily no wadi kan kirem saa sika kro no a emu no wo mo achichem enye se yetua ma wo mo bom ya wode ye friend moral boosting eno no ye de yedi kenya wo mo ye tibi ede ma wo mo na afa wo mo ko peacekeeping ne ba ya kanso no ya san da ne akire ede ama wo mo enti se de omanfo bi keka no enye no kore na we ya abai wo se ye free bibi misinformation ubo so ho no mo a no wo mo de abetum ai na Ghana Armed Forces fo na sei wo mo se wonte emfamfiri wo mo ano a enye ntum yenti no. We also send delegation, medal-based delegation. After serving in the mission for a while, we send delegation from Ghana to all the missions. And the aim is to, one, give personnel morale that command is interested in what they have done, and also to let them know that we are following their tracks. These monies and more are all used to support the mission. That is the $11 that is left are used to support the mission. And so indeed, the Ghana government asks up additional funding to support all these activities and ensure troops' safety, welfare, and comfort before, during, and in the mission. The facts of how much the UN pays are available online. Enti wontiasia available wo online ubetimi akọ sesi ano wo mo atretre ne mo ko Ghana Armed Forces fo wo mo official website ni wo mo pages a ne nyina wo ho enti obi obeka se wo mo je extra sika bi eka de wo mo abone ho no o manfo ensi ne hu nipa yete ne nken ma Ghana Armed Forces na se wo ko sunya ne ye no wo bono mantamu a na akwa ya reho sempa adiama omanfo ya wo mudi dwa ewo titiru ne won mo shops ahodo pinu a ebemben eyem yaya jese etumi ahye na omanfo no mkirem se na homachen won mo taho eno moti ye won mo koya na se stores dodo no ade ejadam ya jese ehye Christmas braimu na anamsunti amane wo nyina ni ebutu koto mo jamu won mo su akoto sra ban se wonya bi mfam wasanse ano oden se ya baba de Christmas pa na wo sto ahye ede anuoma na abaton edi amfaso na abenya na koba na sa akrampo no a wabusua wo ma ene wo yire no hukunu no msokra san eno mbese bia agi asam no ade afa na yamane boni ye wotu yankra afri sunya no bono mantamu aye abro no manya ko wono ene ne sompa kase anase wone adehye binom a wo mo wo ho sa dansefo ekasa ya wo mo church ensemu ede twe yinsi said the higher regional capital pa nese BBC yes nese fire service abase nimsu e watank mwasa na fufulo ni wo nese ade na omubedu mu first no say asaso mu a na je say nye ade a ebo akra
nti yɛ sɛ kwan a wɔsɛ mpanyinfoɔ fa so bia na ne kyerɛ ya wɔn yɛ na wɔn tumi bua yɛn because yɛ sa sɛdeɛ stores dɔɔso wɔ around no ɛbɛdi bɔne paa ɛdɛne deɛ ɛhu because me kura nyɛ me deɛ ba ma suo kaa de ba yɛ kakra bi na fo sabam ɛnsuo ne ntimi mma wɔsɛ mo nya ka mienu miɛnsa ɛsɛ ka ne na siwa na bafo agyapadeɛ nyinaa na ɛsɛn no fire service na mo yɛ de yɛ hu na ni so deɛ na me hwɛ deɛ kɔ yi a tum sɛ ni blisem na me wura ho paa sɛ me wura ho me sister deɛ wɔ mu pɔpɛ nya ka miɛnsa de sɛ abisimi deɛ wɔ hɔ ɛsɛ nka mɔfra abisimi deɛ ne de ba ka abisimi deɛ ne ba ya ɔno fa station ha na nkɔ no bɛgyina se na nkɔ no bɔ na baako no so afa akyiri ase nti ga wɔ gyina yi ɛka tu wan gyina this side na nka wan gyina ya esi ya na ɔmɔdum no bɛ ka baako pɛ deɛ wai ha yɛ ɔmɔdum no ɛnso sɛ sie wɔn sɛ hɔ asena so hɔ na ase aso kumo yi nso ne sɛ sie ya bibia ni hɔ abɛtuma ayɛ amana yɛ bio ntumi nya hwema ne yɛ bio so na wɔn ne sa wa te ka pio ta wa wetu na wɔn ne to anya yɛ ɛbɛtuma yi bi manfo ne ɛma me ya itiri ma mi isu edwa itiri ma mi isu Emoya na so makoni mu abusua wai aya de hye no mu bia one stores ahye dworo be ena dwo yayi ena sare hosem no asie nyakobro no ma ena de amane boyi ebesom yi na yenkon sem foforo mu amamre ni amane owe no yentoto na sempanyin so aka de ato ho se wo refri krom hina banyan pempi na ne ya na wo yira ewo bedwa se be ye nchirima ene enamafo ya ene wonom abai yentete nsem ene yentete ne yema no wo betimi ehunu na wasua emnya mude na watimi ede aboa enchirimente no eya na enwumako bi wo ho a wonom so eye bi ede boa se be ya na nanom a ye beto wonom ewo yemfie mu aya wotenatena boboa no etwi wo monto ayen no ye beto wonom a won kyerekye ye bi ne wonyina da ekọ ensie do na se be ya bei no de ye nya no kakra no yentimi fanka me enchirimani nte no anam so amanwumako bi te se wonom aya no obutwasini ene ade no wonom fo na nanom abakosem ene yensu yemban ya mamra ne yamane ye kwan so ede nwunwune na wonom abunka mukade bi ahyehye na wonom ede atwasini sebe ya ene abefo ma wo maba no so no wonom behu tetentere ne niema na ewo ho no so atimi asua bibipa ede afri mu enam sa yo so ama wonom adidwumade bi ne nyina no eye Regal Film Festival and Awards 2025 na dwumade no ekoso na wotwe we say awieye we say eye maiden edition de dikan kura ya wonom ede abasobode adwumade we say ahyehye so na ne nyina ne se wonom se wo mo eye se be ya ebibrem asem ye hu nsenkan ye no ye betimi apagya mu na wonom so wo mo de asi wo mo metire ne won sere so etimi aye se adwumade we say de aboa Ghana ne ebibremfo no yetimi ehuro wonom apagya wonom abo wo maba so na eno achi kurampo so no yetimi aboa ama ebibrem asenum sini twa adwuma no ye nsenkan ye bia wo se ye ka enema bia wo se ye de wura mu de wo se ye tifri mu na etimi agyina ne naso pampe no wonom etimi ayo sa na enam sa yo so ama Ghana mampanyi abedi akire Vice President Professor Jane na Opoko Agyemai wode ne nimde ekopie ase esansa wode hye nko a enantienti no wo kono edom enana ebo ne chidom sebe ya bibia so betimi akoye na nipa atentena wam ene bepie mu ewo dwumedie na se biti se wonom aya wo mutwasini producers ahodo ene creative for ahodo no wonom nyina ye wo memu ene ebibrem afana hase nom dodo na no etimi ebewrem ewo dwumedie na se wode wani munyam ebetechire eba ne ko wie mu ewo nkonimdie mu eno ena mampanyi abedi akire Professor Opoko Agyemai wo kasa no wo se this is the time ebreno eno anie se empanyimfo a wonom enim de ya wonom so etwasini no wo behwe nya botaye papa ede abata nsem a wonom nwenwene no mo de apempam ayesesini no enye se bia wote dase abra no ama okra so na ye se wo ye bia de akona de wape osika wo se ye nya botaye se be ya enchirima ene Ghana fo bibremfo a wonom ehwesini no won benya nimdie bi ede afri mu kwan a wonom mane ede afri kwantempon so no ebetimi atwe wonom asabesimu biem na etimi aboa ama oman Ghana ne bibrem so no ye nsika sem ho totoye ene ye mpagya setenam yedie no etimi annam sinitwa so na yetimi ama yensa aka yentie Professor Opoko Agyemai ne sembi ya wokohwegu ye ewo dwumedie na se. I want to thank you for hosting this program in Accra, and by so doing you have also opened doors for us beyond our
country, beyond our region, and on to many, many places on our continent. Selassie, again, thank you very much. I want to commend all our filmmakers. Please continue committing to skill, to depth, and to integrity. I want to commend our investors, definitely, and our sponsors. You have made this possible. Thank you very, very much. And I want to urge that you recognize the creative sector as a viable long-term opportunity. So please say, and to our institutions, we must continue to create supporting environment, those that foster creativity through education, training, funding, practice, infrastructure, and Yerisha na yentimi nye bi ensamwa enshemo kenna wese Ghana mampenyi abedi echire Professor Jenna no Pokwa Jimai ena wade nsem wese nyina kotuja ede chire empenyimfo ya wonom susini twano wadi nim adibim ewomu yentoa ensem no sonko ye nimwe SOMPA 106.5 FM Accra so enie ye ko ensem foforo emu se ye kasa ekopie mu ewo Osun State eno ewo Nigeria mine emu a Jumedia srunku bi ekoso ya ni nyina no eya basobode srunku a womo asese sede beya omampani John Dramani Mahama eye Ghana mampanyi wombebo na baso ye pa ewo Nigeria mine emu enti eye Yorubafo ene de sa jumedie no asese so na title a yede ama omampani sesia no eye Ile-Ife ono traditional ruler we Ile-Ife ene de sa basobode no koma mampanyi title a edano so sesia ye His Majesty Oba Adeyeye Enitan Ogunsi wo jaja kura ka ho ya wotoso mienu na se enya asem kuma kura na yese wo de ba yen ye kasa emu a enchiremu a wo ho nyina ene se mampanyina wotimi keke wiase nyina ebom ema ne so bam faso ema nipa enti eye title no ayede ama mampanyin no asechire ewotwi mu ena maka no na omampani John Dramani Mahama wo mu kire mu se efri se wo beye president empo emre bi atwam wo beye mampani ansa na wo ko opposition esan ye se wo beba biem no wo hwe na namontuo enkomodi ahodo ya woni amama ahodo mpanifo di ne tutu ewa bibrem ha se ya omampani ya de a waye adwuma yie pa enti wo mototo wo mani atoto wo mani a wasafata se ye de abasobodie bi a etesa ema no na dwumadie no ase no enye mampani nko a ene koye wone osofo ye oshamano ni dwumadie ensem so oronyamfo Samuel Okudjeto ablakwa nso kopie mu ewo dwumadie no ase na ne nkasa ye a wode tu dwa bi eni. He is a leader who everybody looks up to, who inspires everybody, and Ghana should really be proud that we have President John Dramani Mahama. If you look at Ghana-Nigeria relations, Ile-Ife is a very, very, very significant community. The Voltarians trace their roots, where they journeyed, trying to look for where to settle. They were in Ile-Ife for a long time with King Agokoli, you will recall, who was cruel to the Ewe people, and they had to break ranks and then move to settle down south, Benin, Togo, Ghana. So if you look at the anthropology of the Ewe people, you can trace roots from here. So you look at the Gans also trace that. So Ile-Ife has been a melting pot for a lot of West African ethnic groups. Enti enu wachire mu ne ye kasa dwumadie no da so a ekoso ewo Osun State honomu a enye fedi agro kra owura Samuel Okudjeto ablakwa wo yeso afọ ohwamano ne dwumadie ensem so ne nsem ena yeko ekotie ne ye kai wo se time herbal mixture wo mo eka dwumakuo ba ko a wo mo boye chi dom awie time herbal mixture eye malaria eduro wonya binom a eboa ema onipadua no esisi ne ho so ebia wo aposo na ye wo ya eduano kra no kon wanum ato nti eduano na to tachere maso kra sabia sembura kope binom ebeboa ama wanum ate kama na wetimi adidi no wadidi no iye babia tonton enuro bia pharmacy herbal centers eho ubenya time herbal mixture ato 0244 417-669 0244-417-669 na endpoint homeopathy clinic nso aye krado se nyarewa biara ada oso ache de aye kwankro
atete wo emfi bebre ni odi kopie mu e wo Dr. Dubuaten asoye ya wo mo de abefu mfidie aba wo mo akache a wo betimi ahye ehunu babia yade no hye wo mo apɛ ehu aduro ede amount se ye physiotherapy se eye massaging infertility a wo ho nsem yakwa yeboachi bidin prostrate wo memam ni nyina wuntini no ho how kidney any liver issues ni nyina endpoint homeopathy clinic wo mo ebeye ho adwuma enkran shell signboard eho na obehunu wo mo e wo spinters kwan no eso na afi kumase kronoma boahia enso branch kese ba ko pa e wo honom 024486 7068 0244867068 and 0274234321 yento akase bono eso afeye ko enwomasua emunsemu Africa Education Watch wamso so ayeko ba ko a woboa aka nneoma ahodo ye fa o maga na nwomasua mu de kwache wache ye wasa ban no soro gina na so ene mumpuntunyuma ahodo pi na wo mo de ato dwatrom se ne wo ko ativido mantamu ni jai akwakwa ye won masa se enkoda ya won mu fieri ye finhia ne dumienu ekoka ne dunson no abusua beko no sanka enkoda na te classroom a won mu sua de no wo mo de afumagudie no mbetuo wo mo tu fumagudie a wo mo nyasika no de akwakotwa bet enti ama wo mo adwene kora amaso se wo mbekwa akosua de bi na nkamfasa da chen ye pe president a yanya bi ede afri honom wo kiro se eno yare wo sem papa ya saban amfana ni anko ho a ebetumi ha Ghana ye da chen ene ye mabuno na executive director Adema Edwatch ayeye Rakofi Asare wono ana ne nsemtwofo akasa ya sansem wenyinata odanedi 70% of the out-of-school population are aged between 12 and 17. Compared to the census data in 2021, majority of the out-of-school children were actually in the lower ages. So what we've seen is that the new trend is emerging in the northern region, where the more people grow, the more they grow out of school. One of which is the Galamsey, especially the Talensi area. Galamsey was a major factor. We are seeing betting, sports betting, children participation in betting to be a major driver of the out-of-school situation, so boys between 12 and 17 years, etc. So a lot of the issues are economic-related activities, though, subject of juvenile delinquency. I was your way Africa Education Watch. Our Penyipayo Executive Director, Rakofi Asare. Afeyen to faso kwa die bresamo ya wotu ne nsemo jabum ne afie ne nkyeremo e won finfin mantamo mansofo ya wono eda mantanemo e yon monyamfo ekwapanyi okire eduamoa wono so e de adesrede eto mpanyimfo ya womasuem wo ka biewom se adaroma ne nsada ne sayem okura ne nsemo kura ne agechede mpanyimfo nye se be ya brofo kasa English no afei eye abefo kwa na se nyansa kwan so ensemo a yetimi ede esua ewo eye mono science no abodie mu nyansa pani ade na na afen so nkontabo mathematics no saa adesuade miensan English science maths no empanyimfo enyai se ni obi ekwo eye ahyase suku se wawie JHS na wo remu e wo TVET mo mechire technical and vocational education and training ni mu a yesi na we ntwa science we ntwa maths anase bia English ni ntenya ade e be ma kwan ama TVET no watimi ewura suku mu akwaje ntete ni bi wo chese we se nya brofo kasa ena wonum kosua no ho eyensemo ene eniema ensano dwuma ntete ena ebe abebo mu ntse science no obi antwa no na ayedan ya se ne ye ma kwa ma ne nwuram yentie ne nsemo odi tudwa wa bra wo kodre mu e wo Briwa Technical Institute na wonum emfinhia aduonum Golden Jubilee afahye na wo mu ede hyehyɛ so that general I wish that you may have to come up with a program that will target people on the street who have no English, math and science background. Because I know of people who have not been in school who can actually service Nampusa. Because still, the master craftsman can be there to tell them that fix this here, when they know that they will do and the engineer will come and test it. I'm praying that we do not get to a level where when you are coming to a school, technical school and that they will have to ask you English, math and science. That is also truncating the forward march of our students. How can you determine the strength of a young child, the capacity of a young child in mathematics when he's just about 13 years? If somebody is unable to pass mathematics at BECE, we think that person is no good forever. Any power kasa ye eyemfifi mantamo so afon monyafo kwa openye ocheduamoa
na no di sem no echi no e na panyi kwankyerefo ya nwomesua eba TVET ne ho a wono e na etua ano Dr. Eric Ofi wono soso e de ensem bi etu dwa wabra wona ni monyam ekota adwumedie n'echi adwumu eda yete e de frini rano. Our role goes beyond technical training. We must foster innovation, entrepreneurship, and environmental stewardship, ensuring that our graduates are adaptable, responsible, and ready to drive industrial growth without compromising the planet. The 50th anniversary of Tech must be relevant to us. Celebrating 5 decades gives us an opportunity to not only to look back with pride, but also to look forward with purpose. Penyi kwankyerefo ya TVET nwomesua no ebia wono na etua no engineer Dr. Eric Ofi na wono so kyerese enye technical institution kekene mom no se beya ye betimi de ensesemu innovation afe entrepreneurship enuma kasa wono makasa begintete na wie no makobie wono mo de afa nipa adwuma no na afe nso no empotamu nyina so environmental stewardship no wose ni nyina da eka ho bi ene wani suade hunu ya wode ebie TVET a wo hwe ni kwan se won sabeka na ne krakra mu no yesemi ko bi na samanka bi de ete se de wasa kapoma na se bieson wan sebre wano anto uti anko akire anase wakuma aboate anase wo no wantwaniti enam sayo sontin engineer Samuel Kwashi amebo wano so any principal ya Brewa Technical Institute no wotimi etua ano ne nsemu a eye enkransem wodi twato ema yeni. TVET institution has increased by nearly 193% since 2020, reflecting the government's strengthening commitment to skill development and industry growth. As a result, enrollment at Tech has also risen dramatically from an annual average enrollment of 380 learners from 2010 to 2020 to an average enrollment of 675 from 2021 to 2024, constituting 177% increment. Constitutes facilities which include the following: insufficient classroom blocks leading to congestion and ineffective teaching and learning, inadequate dormitory facilities affecting learners' accommodation and safety, insufficient staff accommodation on campus. Ene ya yeti ye nyina da ene nsem ne tofabo nyina ne se ya basobode engineer Samuel Kwashi wode ma aban no se watimi ama TVET adusua de no atimi aye komekwa free ya wo kyerese nkontabo a wode manyina no emu apagya ama enne atimi aboa ama nipa dodo na no na enyansa no dwuma mu entity ene emu nimde ya wode ebo oman ne nkyekire ne pagya ene ne nkankro na yetua ensem no so wa bra asem weseye ya ma ne bofo ya wotonkra e wo mfimfin mount America 9 ebo ano e de breye no na ye ka chol se asafo awrade asem nie hwan e na di nkama me asafo awrade bibi ya manhya na nemu wose monfa ketwa wese ensomenhwese mimie osoro mfense no emfa emmamo a na ogye owe no se ubetimi enyanhire bi wo mu a entese de wode ma enu nti no sompa achade 2025 yese eniema kakra bi a wowo entade empaboa anase bi a wode no akoye niema ye betimi di esisi niema toiletries ni ade no emo anwa anasa wode ne ye gari mesrawo ye de kwa akoboa mobrofo enyanka ene enwisia ne titiri wonom a wonom so wonyanka afie no eno nti no adenti na kakra ya sompampanyimfo ewo no wode kakra no wonfa emeka ho sansatiate wo no na eboto a wo ye kakra na empanyimfo nso ye kakra na me so me ye kakra na etimi abo anu nti no sebe ya yensa beso nipa dom so ni nti no yesra wo sebe bo ye ne na de wo bia no fa bre yen sebe ya ebre ne so December bo sum yom no ye betimi ede amasankofo we sam wani gye nso ewie wono peye ewo eye Kristo na wo nso so efa hye ebre yimo na Taiwan media wadaroma opesa wo bo ye bia ba bia wo no kwan wa wontimi fa ne ma na se bia pesa okototo a yese ye de ababia to ho fa ye mobile money efa ma yen na yensa ebeka na se bia wo ne ma pese ebefa eno so betimi ayone sada aba no eye 0598 459-802 0598 459-802 anase e obetimi e de afa we so 0241 272
0241 272-990 mpacho edi ebeba eyetara 1 media anase Blessed Foster edi mienu we se na ye mobile money na ebeba nyankopon hira wo se wompo no waje atom se wo beye bi ede aboa na eno achi ne kasa mineral water eye CASA insupeni abodwo nso ni nso ya yetu edi from na donko mu emfidie ya yede to no eye apapa na ya apabene so ntino enade bia mu bungumo ema ne nkofa yade bia emrewo na bia ya wo yenso no so no a very serious ho ete papa ntino me ba cho ukọ na apomden mapa e na wo kwa akope esanse wo no nso no na wo nya nkwa 70% ene akire nipadua ne nyina no eyenso ntino sa wo ya awadegie wo ye party bi anase bi a eyiyo na wo twede de mesro amamre ne amane wonim dia won se de ye de nsuo ene anonom de ene eyentino kope kasa mineral water ne bi nefa kwama wo bi a wo de na wo tweda na bibia enkoso institutions ahodo nwumekuo no ene nsafo munyina da efie bia mu no dispensers no ebi ewo ho mo amoton anonom de ne nsuo no so no mepacho ye kanfo de amam Kasroma Ventures obetimi no mato kesa wa abra de wani kiremu ewo Taifa Accra Hayabok Hospital na chi anaso obefre wonom 0206 469 430 0206 469 430 and answer 0303 965 780 na watimi agye wo so opeso ode bi bre won so a wo be ne sa pepepe de amawo na eto da bi awia so obi ani ho ne ho ne ma so na kwankro wotimi wo se woni maduane no apa so eto da bi aba no aduane won sa no mo wankasa wo testi bi no wotimi se ne ma hyedan koye wo hia mamme ensa no boafo mamme's helping hand eye onga ena ye kanfo de amawo aduane biada wo ye bia no enem biada pese wo stimi ene ebronya die eye mamme's helping hand onga eno ane ye de ekọ akokọ de wo ho enam ahodo ni nyina bi wo ho jollof de wo ho no ntiru kodwomu a wo se wo pe onga mamme's helping hand sebe ya won so onuane ho nsem ne bekọ ye restaurant ahodo ne mo no anuane no ye kanfo ede amamo ebusia sa dwatonde we se yade a FDA ede stamp esi sunti no ukotobia na onkoto adebone kra wi ebusia yenhwe na yensi ase no muntwa ye ho num so kakra na ye ba esam no pii ena wo akira ye de be pii mo so tontonte yanum sane afadwen ne afadwen mpa say na nanum se brebi beba ama tontina 74 opa ye ne simple T74 abeye aduro tontina 74 ana T74 asa twe yadwene esi nanum dodo so se de na dodo bua ma nanum enyare basabasa no sa na tontina 74 ana T74 ebu anipadua no emo immune support enti obi onum bie no abrebia ne ho denden tontina 74 yinso yaye no se nsuo krokro wa kama enti baby a wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 samennom tontina 74 menya hodin mennom ne dabia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama sa no T74 ahoden ni apomuden ko a woko pharmacy ana baby eto no bia ubenya tontina 74 yi biato T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a oma nufo ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 050-162-8931 and 0246-073-498 FDA agi adwadi nkratoi atom Endpoint Homeopathy Clinic Ghana had the obi enim sesa ye prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye Endpoint Homeopathy Clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby ena adwo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic na ye moa ema ne mema mo pa wo ye Endpoint Homeopathy Clinic wo mo dem fua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adwo kidney problem prostate de ye Endpoint Homeopathy Clinic kuma se ubehu Endpoint Homeopathy Clinic e wo konoma bohia ena Accra hanso so de wo mo ginamu ankasa e wo spintex baby friend share signboard no uduro na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic a obia e be kire for Endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 Endpoint Homeopathy Clinic wo mo dem fu Ewra me pa cho bra na me hwa de wo bagi
him. Bra, aden, and then subiem. Hey, time about Misha ya me can't say iba queen, and where you me and saying. Bra, sanya time about Misha, Esia Jimmy Nimi fearful and Yadia Bako Ebeswing. Where dear, Udisa offending now. Time about Misha, make us a me do dance ya heaven and a demaqua copy. Ain't it some malaria, where drawn a time about mixture. And yet, and unco, dear, no more to I want to meet any dear no. Time about Mr. Drono and a yamau. Oba wa fa fro de o ma akwada no fo. Any akwada woni mfie dumienu entimi num aduro bi. Se obeto aduro bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab ameye hu se wo 3-day malaria bi ansa. Se o petam heba Mr. Enru dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center e wo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo Atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Any herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo, set time mono TIME. Time herbal mixture. Afi malaria fever bia dani ziba ewo munu be tuako. FDA aji ejodi enkratu yi atu. To me chenya oba eni beche mu ana dio bedachi. Nanso ubitimi abwana manenya pomodin free ne mofrase. Yamvita ye de milk papebi. Ni nutrivi aye ye nkwada ediania eye de na ahodia ewo mu no bo mofra pomodin. Anyo impeni for swini chopa. Mawobano apomodin free ne mofrase. Yamvita gumo do bebre. Yamvita, a delicious way to grow. FDA aji ejodi yinkrato yatum. SOMPA TV, Emma Aketiapa. Emma Aketiapa mpa yekowie kase no ewo amanone arehosamu a abeto dwa ene se Hollywood penyine bako a wotwa sini ye freno Rob Reiner woni ne ho kani Michelle womako hunu sesa nipa mienu yi ahwere wo nkwa ya wo eda wo mankasa fie ewo Los Angeles na empenifo chese wo mahyasie yenhwehwemu ewo ensem no emu na wabra wodum jadwumakuo no ekopie mu ewo fie honom enra no na chese wobi ene ne yere wo mu nyina eda honom obi nima de kura ekun wo mu na wo mu kire se owure yi waye movies bebre ebi te se Princess Bride ebi te se This is Spinal Tap, When Harry Met Sally enye sini no wo mu atwa bebre sanse wo yi se wo ye actor na wo san eye director eka ho na wo mu chem se ye ka se wo bie ni ho a ya kire no e wo sa arehosem yi ehu ena wo bie ni ho so a wo suspect se eno ne nam so ema obi ene ne ho kani wo mu ato nanom e wo ensiedo ntino wo mu ahyase ye nhwehwemu a ebre se fatamu no de ebepie afri mu ababia na prosifo a e wo Los Angeles ho se wo mu de ho amanebo ebeba beto abontene na wo manfo nyina so ehunu de ekonti uba ye Facebook page no eso a Rob Reiner wone ne ho kani Michelle womo ena womo mfo nyini eda hanom a yaboso ede ama etiefo no so ne yegina ensema hodo awie yeboaboa no de beso mo se promto brekase bo no aha ene edi si ne edi mu akotene bi ene se wowura bi ya wadi beye ne mfihie aduasa entem no omanfo bi apro no ewo kaso aho sanse wakobokro no Sanso anatoya mantemo aposifo adebae echiremu se anei wan mahyenhwemu bi ase ya woye ewo atoya mantemo ye de arahosam ye no so esi ye ewo oboase ne mpotem wabra am Robert Koto share be me bia wode eye ya anase safodan so ya wone ne yire kwawie che na be ma no magye ne kra ede afri ne nsem no ho Omampeni His Excellency John Dramani Mahama ye kasei wakopie mu ewo Nigeria mino emu Osun State a apasobode asronku bi ekoso a wo metebiri bi ede amano